see you look at how you're just a money. What's that what on church? What for church I'm never found was it? And you win. And you win. And you know, yeah. No, you must say, girl. Or can make it at your home, or seven at your home, or no, no, you put a cover in the wall. Otumfuo will be distributing drinks to our mourners and sympathizers. And our mourners and sympathizers will pay homage to His Majesty and offer the donations according to our customs and tradition. Yes, Sabre. Now I do say Safia so. Mensia yaka Safia so. Safia so for ana madaruma omoye esanfo so. Enti edu sa mabrebo no. Yewa oba beche ensa edi ama nananom ani awowo e bae na. We ne epreso fitia no pai obi wa skoma di no awon so kra no nanso ade na de nsuabu nanso amamre mu no esese yewra oche esefo na obi anom bi na de hor no bose Oba menshia hifia amamre mo no obia wasabi diduma wodie lokwe bia wodiduma sonko a wodie ensafu a yaka ho asemi na go so hene go so ma hene ono ne okufo abetwafo ehene ensafu a be nyina wono ohwese nyina beba hifia ha da banso a Nana ono so ehwe ensa hodo so no ono nana safie so ehene ensa efie nana oho no ono ohwe so na mamre kwa so wonu se dokuro we se na wo se ko ono mo dokuro we nana oda ono die enti asombo na sa hemba ko nana die ekoma no The Okumono Aketejua, and Sunday Umono, and Puran, as a doctor of Baba, I don't know. I don't know, a baby said, Aketejua said, when you're fair, that's so Sabiamo, or a penny Buddha. We and Sunday from my year. We get the Futano when they may run himself, you know. The board do Yaman and some fuel. And some fuel, I don't know, and then self-fuel. Also here with us, to mourn with us, is the former Deputy Ashanti Regional Minister, Honorable Andy Okrai. We thank you very much for your presence here.
Your Majesty, I'd like to acknowledge the presence of the Deputy Minister of Works and Housing, MP for Sumin Constituency, Honorable Eugene NG. Honorable Eugene NG, we thank you very much. We thank you for your support and your hard work. We thank you for showing so much dignity and reverence to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Yes, indeed, the people of Sumin are so much grateful to you, and we are so much grateful to you, Honorable Eugene MG. We are proud of you. Thank you so much. The Vice President of the Republic, Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia, leading the delegation from the government of Ghana. Chairman FF Anto, thank you very much. The Mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Osei Asibe MG, the Urban Roads Engineer, Nana Opoku Ajima, Engineer 1. Thank you very much, Engineer 1. You have brightened the Garden City with a lot of paintings, black and white, in honor of our late Queen Mother, Nana Afia Komisawa Apem II. Thank you very much, Engineer 1. Thank you very much, Nana Opoku Ajima, the Urban Roads Engineer. The MP for Tafo Pakrono, Honorable Dr. Anthony Akoto Osei, thank you very much. And the Honorable Minister of Interior, Honorable Ambrose Derry, we are most grateful for mourning with us, and we thank you so much. Your Majesty, Otumfuo Osei Tutu II, His Excellency the Vice President of the Republic, would like to take a leave of us as we continue to mourn our late Queen Mother, Nana Afia Komisawa Apem II. Anche Aya Amapeyi Ebedi Echre Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia Abesra Kwan na Yakoso Aso Pepe Enuti Otunro Chame Obetie Ewa Nana Ate Sir the Vice President of Amapeyi Ebedi Echre Anche Abesra Kwan na Yakoso Aso. Otumfuo Chame Sese Ebraso
yɛkyerɛ asra kwan sɛ adwuma no adɔɔso ɔde n'animonyam abɛtae dwumani nyinaa akyi waba ɛne yɛn abɛnom nsa ayɛ bɛse ɛberɛ aso sɛ ɔbɛgya yɛn ɛwɔ ha na yɛtoa ɛsom no so ɛno nti ɔtobɔkɔ soɔ ɔtumfoɔ kyɛ me yɛsra kwan kɛseɛ ɛde ama ɔmapanyin abɛdi akyire Alhaji Dr. Muhammadu Bawumia. Bawima Osai Shidia Awanoso Aya Ajura Hinankasa. He is in charge of state protocol. We thank you very much, Bawima. We thank you so much. Also on the base now is the head of operations, the brain behind this organization, Oheniba Nana Yao Ochre. Nana, we are proud of you. We thank you so much for your diligence, your hard work, your sense of duty. Nana Yao Ochre. Oheniba, thank you so much. The first female Chief of Staff of the Republic, Honorable Frema Osei Okare. We thank you very much. The first female Chief of Staff of the Republic, Honorable Frema Osei Okare, former MP for West Wuogon. Former MP for Ayawaso West Wuogon, and the former Deputy Minister in President Kufuor's regime, now the first female Chief of Staff of the Republic, Honorable Frema Osei Okare. We thank you very much for your support. We thank you for your reverence. We are still waiting for your donations, and this one has been sent in. Bond Savings and Loans Limited, an amount of 10,000 Ghana cedis, the old Ghana cedis, 100 million. Bond Savings and Loans. We appreciate your effort. Thank you so much. The Vice President of the Republic, Alhaji Dr. Muhammadu Bawumia.
Osmani of Papa Badia. Osmani of Papa Papa. Amodi. Oset Yamodi, the body of Abu. Yamama Mabonoko. Bako Afedi Amaboduka. First, let's go out of home. I'm at Mouthful. Open your baby solo. Papa. Papa Pamier. Papa Pamier. Oset Yabu Papa Suo. Or can the Tia of Papa Maboduka. I can't. What are we doing? I have bought savings and loans. Adaruma, I am not for me. The Pia, you know, and then you don't know your house, Casa. What are we doing? Bond savings and loans. Also, Bukobu said 10,000 Ghana cities. 10,000 Ghana cities. I have Kano 100 million cities. What are we doing as well? Bond savings and loans. Lots of way. Almost say almost the black label whiskey. One cattle. Ave almost the cognac. And so one cattle. Padaruma, you already have one. I know that shit. So I am Ora with Australia. Ora with Australia. Padaruma was in us. I didn't also buy a. Ora is a very cognac. And also one cattle. Yeah, Ora with Australia. What's it? Padaruma, you also only one. That's a rule. That's a yaba. Yes, I will say. Obia, Obia, I want some Obia, I want to Yaba. I will say, what is that? Robert Nassau, so the message is about yes, you are that, you are message, and you see what is about it. And you be a citizen. You are a citizen. You can see say that we never have to say. Also, what you may want to be Dan Kwama, you be so say, and now none be no about fear or say, Mammy, now offer. You see, you teach us here, draw a year, you can see,
makobida mesoso mi kobida wobɛtuma trase akyerɛ onana ana oba sɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛde ayɛ saa ɛyɛ afra sɛ bosome edu baako no mu ne da ɛtɔ so da du da nnan ɛna ayɛ ne na efiri kɔ akɔ ekura ɔkɔ yɛ no mu akae a yɛde toa kakra ansa na yɛyie yɛyie no nso so paaki so ahadare papaapa ɛna wadaroma yɛde kɔsie amenkyadeɛ yɛka nna no ebesi bosome dumienu yi ɛyɛ ɔpɛnima asɛresɛn asantekasɛ ka maa na yɛ ketewa bi eti na se ma ɔnya kumaa bi ɛno nti saa mmerɛ na ɔpɛ bɛ nyamoso bi na ɔpɛ no ahyɛ aseɛ enti ɛyɛ ɔpɛ kumaa saa mmerɛ no mu nea wɔyi ne da edi kan ɛna akɔnfoɔ wɔn baa ha ɛbɛkɔm yɛ akɔnfoɔ no kɔm wie no madaroma yɛhyɛ aba ɛde sɛ adeɛ kyɛ ne mmiri da no madaroma na ɛyɛ apaa yɛde siesie kumasi kuro mu yɛde siesie mu no ɛnura kɔsie na yɛ akɔsidɛ akɔsidɛ Ɔsɛtu wɔyɛ saa da wɔyɛ saa ma saa yɛ saa woma dangyafo si wo sɛ asɛm pɛ na agu tumi ɔsɛtu nyɛ sɛbɔ ako wona agu tiada deɛ so ma ne gu akyerɛsena kapra akɔsidɛ no ɛyɛ no adeɛ bi asoma akyiri bi n'anya no ɔna okyiri di ɔna ɔda dosuo mu biriki abira kɛse ma nya wɔ pata o so ɔkɔtɔ tuma bibi tɔɔso nye biriki atɔ atoma so na ɔsi etu ɔka mfrafra akɔsidɛ no ɛnam sɛ na ɛyɛ wɔ mu nti no ɛnura deɛ no yɛ wanu no enya osetu apɛni ama ɔfa deɛ ɔde kyɛ n'abrafo ɔka frafra akosue abenaye amaye yaye fametuma ban brɛ mi o nanu ɔda na esi bio na ebi asa esi bio no wabɔ frɛ yi mansu na osetu agoro yi ɔde ne nsa ana ne nan ana ba na ɔde bɔ ose sutrase ma mogya ngu osetu yɛ saa kumogya tra na koko na yɛ mmere ɔka mfrafra waru ansobi bene na no monyɛ panyin sɔ ɛno ti kɔsiara no deɛ no ɛyɛ nura na yɛ kuntunkuni dɛ yɛ nyinaa de kuntunkuni ɛde di akɔsidan no ɛnɛ yɛwura wɔhyɛ batakari kɛseɛ anɔpa no nananom adehyeɛ nana kokofu mahima nana ayɛ kenya ase ɛyima wɔn nso ɛkɔ ɛyɛ adum yɛkɔ adum no sɛbi amammerɛ yɛ hɔ ɛno nso wɔn kɔ ɛkɔyɛ na sɛ wɔn kɔto ayi nan ɛno no efiri hɔ yɛwura ne nananom abirempɔn wɔn nso wɔn trae ɛne sɛn wɔn tutu atuo efiri pampa so awɔ amammerɛ yɛ no pampa so ɛde namua ba bɛfa esepie bɛfa abɛgyafie mu anim a de kɔfa kuropuro mu kwan no ɛsa bɛwura mɛnhyia yɛwura saa bɛsesa no saa bɛ no wahyɛ batakari kɛseɛ ɔsa no ɛne sɛ ɔde abɛtena yi a wɔbɛma nananom presuo nsa no a yɛde brɛ ɔmo sese no ɛyɛ presuo akyɛ sɛ ɔmo brɛ ɔmo abrɛ no ɛho nsa ɛna asɛfie sofo adaroma ɔmo nso ɛde baeɛ a saa mmerɛ yɛde abɛdu si otufoɔ apagya no mu a ɔkɔ sɛ sɛ dwumadie no dɔɔso ɛkyina nananom ama ahene so bɛyɛ batakari ada apakam na ɔmo nso ɛno nti no saa berɛ kofi otufoɔ asɔre na neɛ aseda de bɛnyakopɔn sɛ dwumadie die nyinaa no sɛbe ɔma biribiaa kɔtɔ kyee na bɔne bia nsi yɛda asantema nyinaa ase sɛ ɔma bɛboa mɔtumi deɛ deɛ mo a modeɛ na mode asɛm sɛ deɛ kɔɔ so nyinaa wohwɛ live ɛwɔ adom tv saa berɛ otumfoɔ asɔre kofi ɛdeɛ na wo na abrɛ nyame so kakra mde so ɛne sɛ ewiase mpani si neɛ ɛwɔ ahyɛseɛ biara ɛwɔ awieɛ na ɔsoro so nyankopɔn ɔboafoɔ no aboa yɛn
ama nnɛ yɛde dwumadie no aba awieɛ asomdwem enti